ehwe bibi efiri se di wudiam eno ana wutwa se chama wontumi ye ni yi an kani obi kwa na be kwa akọka che ni se ko no a be sori na baby a de na duro no na enya ade a obi so mu eyi Abusia ha Nyansapo TV ye kase Nyansapo a wo se yesane no badwemba kwan so enenso ye di hyiemu e wa fidikesie so ne nyina ye nsem bia ekoso e wa befo tinten fidikesie so na watwe esi mu de ye nyina ye hu nsem a edi ahini e wo social ne media ne so ye hu video bi ene nkrofo bi nsem mo keka no social media ne so e de fa ye Wontumi a ye se ne no onko share efiase for a year 20 years na nsem we ba ye no Okofo bebre na epese omode yewradi ebata nsem ne ho asem we bai na adwo twetwe maso kakra mebusa se anyanya bia no yewra anasabio ode sa 20 years imprisonment ema Wontumi anase galansense nsem ekoso no adan tina mo pese mo de fafra yewra wo dwene asante ho se ne be asante betumpon se ne be asante bekoso nanso de na ene no ekoso e wo social media ne so asem we basi ya yehenim difo wona wonim de wona wa wakabie wo mu wona wonim asante amamene na mane ye ne omo tenase na ye di ensem no ho enkomo asante enwuye asante etiase se me kasa asem we no hu se ne no mama ne bonu mi di free eye echa panyina otoso mienu na kache ana me de eba besomo Okofo Pomaa checheku enemene no ebedi enkomo e dia fa sansem we eho ensem a ato Wontumi yewro bo pese omudi didi ebebata ho ene sabio enkomo bi a ekoso de fa Wontumi ni case ho no ni na ne betwetwe ho nkomo na ya pensem no ho pomasibre e dia ma ya hwefo ene etiefo me kasa nye tenten kame ho na yemma nana echa panyina otosumienu akwaba enfambre Nyansapo TV so nana yema memu akwaba ya eguru na oho ye die Nyankopo adawro ne mo mpai bo hwe yenso ye ho ye pa da bi ada ho fe ne die ekọ nanim ne sa oho ye fe etiefo so o ma fi yie papa nti ene me ne wadi hyiemu die ene bi so mo so ene beje e wa fidikesie so na ma bepese ene ye di enkomo bi ensem bebe na ekoso abefo ntinta fidikesie so na nsam na ekoso no ade mienu bi ana mafa ade afri eye nsem ni mu na we de ye nhwa ade bi midi nkomo no beka sem bi se ensem ekoso social media ne so na kamia ko ese ne no Ghanafo bebe na pese omu diwremu e wo menhia fikesie ye wradin ane ne no mo bo se Wontumi ne ho beto no na fa hudi ene dia ene wo fa mrika tentem so dwato pa enfambra menhia no be hu yewra ade ntina sansem we ekoso anase ye titi sansem we kasem we de nkenfa menhia ho nanso mo pese omu di menhia di bam abakosem bi wo ho ana kai pese yeti na yesu ade sa MPP ani NDC eye tete ho pa ena sa ensemu epejae eye kwame nkroma na ebusi abreso na asantefo na ewu mu ko fibo otuemu eno ejina so den a wo mu kan wo se ye ya asantefo ye de ye nkoso aban fufuru bia ndi ne wo mu dwuma ayeto ani CPP ye mutu CPP ye mutu kwame nkroma ye mutu so ifra sante ye mutu ye mpe kwame ye mutu ye mfra no nkroma wo de koroba yetibi twa bibi ma ne se ye mfra no nkroma kra ne ye mfra no koroba ne maame wo no baako timi ye mfra no koroba ye di ba koro no wonya nkroma na enye no koro so sa enti no ekuya na ayete no ya na ebinom timi de akatakisam ahoden ni eniadina eboro so bibi aso na emmo so ye bone na mimi ni ye se kan CPP fo na ye NDC fo
You say party ni nyina me wura krobo di sanu ya ne bolu igala no a de kofa ni mama wo mu eye ya be ye CPP no na abani guye no uti NDC na CPP fo no ewura mu na CPP fo no wo mu ni politics ye papa CPP ene yenti omonka no ye kan wo mu bisi wo mu na be ye NDC fo saabirinu na wo wura bi de bafo no ye matimu huni kese pa na wo mu no ni pabi ene otwa no ho wo de twesi ankra ono so no ye matimu huni wo bu ko efa se wo mu ahia kakra se ebini general meeting wo bu ko ye no nipa kakra bi no ayikohia eho twesi ankra wo ba for second ashtan baby ani esi ewo hia ani esi ewo wotu ani ane ho wo be se aburesa ni ewo ena owuye enti second aye frɛ ne ba fo no wo bi da bi ya tete aseka ma bi wo twehana wo bi na no nam yi ekuta wo bi a wontumi nye wo so mu se no de wo no na asem aba ne ebi yese twumesi ankra ekumbafo enna ewiase aye wo no so wo ye bibi na wa anto wo umu oni ti bebiri ba ma ponchi achi so mo odwan achi ene na ma yenhwa de bi o enti ade nti ne nei no omo nyina pese omo de omo ani chimu o menhia esi asemu ye abai me pese me hu ade property ene na me ka che say eye matimu hofo dada no a ene ye MPP fo ti se de ya asantefo party MPP party no matimu ho no na ya asantefo party eti sabre no nana fempe di second nana kwa me chiritwi wona ne wo a che se na asantefo de se ye ko ama no wo di kan eti kuyo no se edi domo ni domo no ena wo ko fa kwa me nkroma bae okay wona na che so wo hu se oye nimdiefo wo amemu yo ho na se ye de ye ho afiri aborofo nsem enti wo ko fa kwa me nkroma bae no ena asantefo no ayi wo mu no eye se ye de kwa me nkroma nyo ne party nti yate ye ho tini friend mateme ho enti na impempi no nsema ye tetewa abonten se MPP ofuruma hye asantemam ha MPP ofuruma hye asantemam na ni na ye nokre sa na adeti na ye hu ne sa adomani na atro mani nton ebu no mumbu mpanyifo ana ene no wodo na yenim senke wo ho no ejira enipa obi wo ho a na wodo wo ho ma no a wo asode agina okonso ebra CPP ne mateme ho no eba sa no na afi abase ebinum eni atranton ebinum epese yese yenimude ana enyansafo ene na mepese mesan ehu se ensem ina awabrubusu ina edi adanse sampa ensem etete no abonten se NPP osonoma nyukuo na furuma hye asantemam no na ye nokre if you say asante mpanimfo pa na ne kutemu na ye tiame akuto kodwobo otuo ye bi dankwa we Amedu Baba okay Busia okay we yemso Appiah dankwa ya wodankwa ni mienu ena aso
Amadu baba na Appiah dampo enti saa nkrofo yi ene ne wo mu gina mu pa eye matemo hofo a wo mu asante memu ha enti na asantefo kora aka se ana amanfo ka se eye sante hene party sabra no na nakwa amechintwi atiso prempe di sekan enti no na asante memu ha de ene matemo hofo nko a so po ho asem na akoyi CPP ni a obusuafo kora ya nfa anya hwe Yefa anya hwe me kora na me ya akwala ya bi saa omuhu se wo ka CPP fo no ho no omuhu se yompa ni a ni ade ade no ye kwa me nkonoma de ni ka se obusuafo no ene na MPP edi hini wo asantime mu a saa de a school no kora ya ba me na ne yen hwa de ne nrum wo Wontumi nsensemi ho ene no ase saa wodoni ni ho ase MPP nya akon no bie mu asantime mu ha eye boni bi na omaye omani na atre omani nton anase bibi ana omaye a wo munnima ene no se wo ka no muti a ombetime tutu mika na bebi omo hwe ase no oman sori afi ho ekuye no wo nse ebe yi a anka yese emu aye de no iti se nipa di bi wo ho a ye bia wo mu ajeje mu ye bia wo mu ajeje mu kura kwa me nkroma so akra ni fi aro wote o ye bebi ma afi di ye burum nante no ye burum nante no mu dwane ti u dwane kwa akra dodo na en o ye bebi ma wo mu se wala da boys Ojiwumi yese Balanda boys. Ti dudu na kotra ho. Ansana echiri no a wo power pa se Ghana president. Wo sa ko ti ikuyo foforo. Workers brigade. Okay. Mamlanti. Workers brigade. Abranti bia wonya adwuma bia ye nyu hwe no ase ye do a wo ko no akoye adwuma. Bene ye hu ye hafu de bibiri ho nti ebre fifa no bebu kwa na nkono aba na bu ku wa ho ewiase ade bi wo ho a wo ye aso ha wo bi sa adwumen na wo ho mamlanti wo di wonu so ye CPP ni wo ye UP ni wanya be ka ho wo de wo be ye adwuma kuro ha kura na nipa be sa adwunu na ye adwuma wo entina nana me ti ase a saa niema na nkoma ye mo omo no ene MPP omo furu makro wa asantime mo nya saa de ne ma wo mo nye enu ntina ma ne nya kono bie mu no kane no kura no a nkroma ye saa ma wo echiri na chire se ama nkroma party adore pa ko ti echiri ya kuye no gu ya nkroma ban gu ya nkode yebebo asante nanti mi wo mami ekura ase kwayo de ne na na di hiwo wo kwatana nana yen hwa de bi sese no Wontumi nsem yi ba ye ankrofo pese omo de efole manhia MPP mpanyifo ntumrika emre manhia mbesi hu yewura onfa chopa mbesi ne so nsem de bebre na me pese mekọ ho enye no nko bebre na so ka se nipa fiefo ene ne tamfo abobi beka wa na efi wa Wontumem ni na ye Wontumi nsensem na enti ene no pese me hu ahwefo nso yesua ade se ye ka se otamfo a ono ne hwan mpanimfo se abobi beka wa efi Wontumi ena onipa ni fiefo ene ne tamfo afi suru de wo benwo obi ye bibia ana oyi wadwun se enipa aso si wo hu ne taam eso bi ana de wota wo ne te wonche pe obenwo na ho pe wonche pe onu mu enu de wo kro de wo ba simpi tintino se ye kaso enipa so de obewa na ye no kore na sese ya Wontumi nsensem bi ba ye ya enipa ni nua pa wo be no
ebra wo bo bread sa obi antimi amfre na nkasa antinefo eto de eden no ana sa abra no antimi ankodwa antoa asanteme awira se wakwada yiri Fredo ne kasa kire no de ekui enkoyi moye nhwe ha eto de edi wo de boni kire se onko kan kire asante mewira ana won fa dwato a enkoma no empanyimfo se akoda wo so se wo tutu se kire ni bayira wo de akuma ne yehwa ase kire ni sen se kire ni bayira no ebo ba ko se bebo do ha kora posa ebi mpae mfa beebi na u tuye no kora no so eden na sa akola winim na akofa to je nsa wo so sika bia ni wa bitimi de yehwe sika kuma enti beebi a chama ye ntimi aduro de se amanfo a ye kekan se onfa nko yewura ho no onfa nko yewura ho no wo mo yehwe bibi yehwe bibi efiri se di wudiam eno ana utwa obi mfa nkofofo yewura de o mayi nyina da na koma so ni yie na wo pe se chama wontumi ye ni yie anka ni obi kwa na be kwa akọka kire ni seye ko no ha be sori de beebi a de na duro no na enya ade a obi so mu eyi nti wo yewura o dwena no ho a emo no na echa panyi na me pese me hu se ye ka se obi atamfo kra na one ne hwan ne ye be na nipa no be dadi ama adwo a na me tie we me hu se nipa so mesi ana so obenti a wo be ka me ho ode ne ho frofro me no o ye matamfo na ese me hwe me hu ye we no enyi nipa no ba wa ba no na betumi an hu me se ben a wa ba mi biemu wa nkasa wana muntu nhwiri bi ye bibi ana obi ba wo ho a hwe se di we situ na mamo hwe ne nkasae ene na sitina mwini ye ya onu be hono na aso adwene wo ho se wo se me hwe mo hi se ni pe ni komodie me hwe a wo nye ni papa na wonso wa fa adwene yesi wo hwere mo so wo nya wo be wo wa na wo so wa twe ho sanete ene na hwan ne yadamfo ne de ese bio asem to mi otimi ka bi mame de misu a meni so to nanim ana se wotimi gina machi ko mame wona e madamfo ana bigo ene ro bakwa maso ne bi onya wadamfo sanete obi wo a asem to yi enso no be pebo tie ni yie no wo de akọ enti wadamfo no wini pabia wa wini pabia wote ho wona yi wadamfo bibisi na transese na hwe de ekota na wo hu se de bi hwe me hu yi ndi nipadua ena yi wadamfo etina eche panyin mi tie nsem ni nyie madamfo no de ne hia me usi mi nipadua ene madamfo ene na ka me kwa se wiase kwa wo ye nipa na oti wiase ene kwa se kan ye obi e ka ho se nipa mi ni tu ana mo so ye madamfo da chi biasem tumi obeka bia mame ka na mana nka nko na mko na wonam eno so de se moa asem kwa wana kwechire ma kire ro nipadua wono na wo kwa ne ne ko o ba wono ne ba ye wuko ye bia wono no nti se wa wo chia wo ho e me bibi fo ase a enyo adwen se nipa we yi o kan ba ho wo bebo ya se ayete no na me ka de bia se nipa wosuma se ene wa ho eden anete yegwem wo Wontumi ensem no ho
Wontumi nsɛm we ba ye no amonfo bebre na ɛkyerɛ madwene ɛwɔ ho na no dwada de wona wantimi ndidi de bebre na wona omani nso gye ye nso de bebre na ɛkyɛ panyini asɛm ne ba ye no wote ye no wogye ne sɛn oh nyame na nim sɛ asɛm we besi wontumi emere bi bedru pa ma wontumi governor sami sabri na menim sami meye cha panyin so ono so ne de no aye no tamia me na me wo fom pa no a ni mani abere sami na nanu ajapade me ma na nyira me ni me honam ne ebo ho nkomo me ni padua na me de bo ho nkomo se me sami na nanu ajapade die se mi wi na me tem nko ade ya meje wo bi nfa na so me de ne wo nsa mi hwe me manso nso na me ni obi nyina ho ni nkomo se me meje nka bida me makura ma nka sa anjere ni bu ne wo ti nsa de tie bia sa na untu so ebra wo di le no na wo bi ni se ebeba ne se na wo hunu na muntu wo ma ede ye ne de ye ne de no wo nwene se onyo beba Nyankopɔn so obo ade a obo ndu obo nifa obo ahofe obo amu obo nyani obo sikani panyin akoda sa nya nyame bibia ye mi nti se wu ye bibia na ayi entina ensema Okofo keka se omasika ni di nanim ekyerɛkyerɛ na akwan sɛ wonye se na enokre saa na hu no saa na hu no abasɛm bi wɔ hɔ ɛfa sika ho ɛne nkomo a yabrobusu nyina Otamfuo madɔfo no bi pɛ sɛ ye hu bibi na me ka sɛ tete hɔ no na abasɛm bi wɔ hɔ na panyin bi ne wote me kura ase wɔ de wɔ dwene no na odua abe ne sika kokɔ ena ni bi so de nkonko no de no wote ahemfie no wa ni bi nkomo nso ni yiska nti wo ka odi no akopie sika panyin no a wodua abe no ho ena ko hu ne se odua sika no si oyi emenia e kana me dia abeduru ha yi o ena won ne kan ya enu wetu abe no ba ko se ma no se omfa nko kutu anika koye okodna ni sika ya wetu anaka nyine wieye ngo sa kwa ahemfie wa yi nipa mama ena waka chere wa hini se ya me bi shepo mu ho efira me jame mpem ho asem wow wo sika be eso wo wi no we di nkonko asma akan wo bua wo se hwe nana me see wo sika be wo nti mame ko yinkoni aben family be mu pa yegu mama so wonko yi abofo kan ampa wo ko ye no ikupie wo wure yeso ano si ada aseda na abeda me ade nkofo kan wo si aseda mam wa bem ne kwakire ye mi yinu nko no si konkwadi anu aye abeni yenu sai wosu besen me kase na ekukuru me mpeme ho asem no daro ho abirim fili aso me nkwe na nkwe ne mu abenu ekwan ye fa so ayenu
sankame tu bi ma mo de a de tu bi ama na menu dia this a different concern na nsa yitwa e de to abenu so ansa yetimi ni se le concern ni ba ko se no wo na obi di nkonkonsa ne nkonko obi di ekere na ma umi entwa ne nsa ni enu nko yitwa ne nsa ni de to abenu so wa no ntu obo besie nyina nkonkonsa di wo wani wo so nyina wo de ebe ma nkonkonsa ni o be ma nkonkonsa ni o be ma nkonkonsa ni o edi kuti ahinsi oye nsesi ahinsi ho kra se so ba ho ya pam edi abi ya bere na ma enkonko kontombo ko chaya ni se nkonko ne nsa obi ye bi ese ade nkonko ye ya di twa ne nsa obi na wi nkonko nsa ebi ni abranti oye ebra wonya gold oyi wo TV so abra komedi nkrofo ebra nasamo court kotre saki kotre so hopa na me lawyer ne lawyer kusi na emei wo hunya na wo teme nka ne yembeshin lawyer kusi ye mama ekuso se wa lawyer ni ana oh wow William lawyer kusi William and ya court dogu ya be su court wonyina ese chairman Wontumi asem wo ho enti ya cancer semni obi asem ya moso na ebu anwumre be no miensa ese Wontumi nti enam Wontumi nti obi anwu anasem ye oh sa ye da ha kakrake ene na ye media ene wo be yi die ena le kusi on fa ene wo be ya etoni asase ni we kusi eni no kra nka ama me ko na wa kuti aheda ko no kuti aheda basa na nya se wa nka ma utie nsema wa wokan na Wontumi case ni ntine bia na omu ye bibisa o eja sense me ni abre eno na chama Wontumi nya asa etumi nu a enkonkodem eno wa bi chama emai nyina so a wo panyin mu yakoda agu wo hene emu wo hene ne sabre no chama Wontumi enti ye wurei wo hwehwe no kwachi ya no endi ye hu bi bebre na ka kwase na wonkoso wo eyi na ehia na afa ne na no ho a kire no a afa ne ye hu ne ye wura enti sa na tie chama Wontumi enkonko ensa enti na metie abakosem ya wokan a wo masika di wanim a sa na tie ebe wie eche na nim guase no hawo enti bi anda ni wuwo betimi anda ni wo haw betimi ama wo akra betomebi Wontumi nkodipe ene sika ya de nyina na so nya bibia na timi ye debi e de o haw ba sika ya de nyina ya wo no kwane o faso e ya de ba ko so ye be me bia wonne ne yire eja ewiemfo ye ti beebi na oba na busua nso wo ho be me woto abe eno so ya bekure ye abe kanin mpeni ko ni di abe eye ni mapa abe tina tete ho no ka ka ku na board wo si enua nyina e be ka abe enua wo so be ka abe ibi ewini enua wo so be ka abe entibra be me ni yiri tuwo obi de ne mema no okoye wo to abi wo ko ba ko na aketechua so ni aketechua ya okay yenu esisiwo esi abenu obo ketwa obo he
good wo frɛ no yesa bɛhwɛ on bɛhwɛ agudie wasi yi we ri gya ya bɛ no so ne mfa nkɔ no wasi me nam de bi si abɛwurade obey woni ni kuin tɔkwa wasi bi de ni wo me na kɛseɛ baako na ketewa baako afidi eja obey ni bu ofu twia fa so kofie okɔ no okɔ ne busuafo yakoto busuafo ni kunu menyo na bi woni ni pa ye ware no na yekɔ afu mu a wɔkɔto abe gold pa be eyi kɛseɛ mu baako so ka ho wɔmemfa wɔse oyemfa nyɛ dia ma ya bi kun se nyɛ dia intimidate maba busua penye se mo anjutu me mu so abebu ya ma o de ko ye na enmire obe ni kunite be busua ko ya so de afa akire ye ko eketo na gold wu no ya ankofa kesiye no se eboburo uni moburo bowa ene ma papa wo dru ho ye ni mo mi fa kese no ko mi nya ketwa no wo shi afu fa de be kekira no etam so aye le ko ili wo ko e de akɔhye dem nkodi wo shi okura mi ma ho wo shi apen ubie so a wowa ye buro bisia fo yi de wo ho boye ye na adwane akọ edo so yesika ni bre o masika adinanim saa firi ye ya no si akoso ya firi hakoku ho na nka pa woku hia ni we sika go se menfa wo bo apa no abetoto ya brade wo de ko umpa mo be na okọ ni kunu se nyere no oni kunu wo de no sa ehuro wo na obi empoma na to ho kan ni nua mpoma e di wo mu se ho ebusia panyin ni mrante emienu akọwire wo ho akọfa ketwa no kudi du ibe me ni yiri ebia mpoma na be ma ne ka kire na yes se ye dia ebeba se sikai ye dia ebeba ti jaye mfe nsanka busia panyin nan ye kude ni tu aketetwe ne be mo e tose sika na aye de mu wow be me ni wosi akoso ya sika na mka kire wo se ye de be o se sika na ba aba ade wo de enyira sika no na aba de mu hu nyina de sika wone na yire boabo adon chechechechere ande ye chin o be yi se wo ko kan che wu pie ya na ye twi aba firi ha ko nsi fie ha bi musuo ni mu ku hwede ya ni nyina ho no o be ni ku bi nya isika wo mu aye dem pepere ho nsi ku pesika mo boro ko boro e ko buwo mo nti wia sisika enya ade e da fom wo be ya adwuma be nya sika no na ba tu kura nka wo sika na ni so wo mu ni pa de brefo wo na se na kese du se chi ye be kin na du se na afi ne nko ha saa wo no ye ko o hine ni unya keto bi ye ne se na asema wo kan e ma me pese me busa wo asem bi ye se ewiase aye we mu kra no otimu so obi anya ne hu sei enya sika ketwa sika owo bi ahunyade owo bi bibia owo bi na so na ni bere obi e de ne kofa ba se no ni bere no eni bidie no a e ma nipa uye ni bere fo wo ho nto ase no chema ye ntimi sika no wo ne dada kora yebu mu beli ba akoma me mani beji papa de no wo ne dada no owo mpo dada eguo no yebu mu du ne ma ba ko a
adane msemena mesedi amade ache enso eno wo ho wonya de ebodo saa mo enso se no yam ko bisu be kwa koye bibi no onya kakere de asase saa boboso we TV da me hu se ye de be ma be no nya hu so e Wontumi se chama Wontumi ti na me pese me busa asembi eya se we ni etimi hu se nipa sumasi ana so obenten ebe sika owo bi pa ebe hunya obetimi ede ne sesi de bo akere na so be wie kire no na ne nisa bre ohia ni bi kura ye mane basa we ni bi for no o won say ohini Solomon o ma yekukum ohia ni bi no fa ne yire na Nyankopon soma odifo ne tanse onkoyi na ten koye no asenana nyankwada na le kan wa basi wodifo bi wo wade yine bi nwan bibia nenso ohia ni bi dai ba akopɛ onya ahoho chiri ohia ni dwai amena ebe so ne hoho do woni nyine chi obi bia ba akopɛ nana o hwa asa ba me wo se be ma wo di se yu wo se ekuno wo so ne sa ba ma hwa no tete ne batakadi bi ne ni mbutufo na yire no Solomon yire se ne weni ne yire na ne mprafo kra yesen we ja kofa obi yire ba ko sanity obu ho ari wo ne ne nso yiri yaketo ebe ne bere na eno no obi so beka sa de ntumi bi bo obi hu ba because ye hwe de ekoso ye mai mu akwa na ye hwe ye wura ye bo ne didi akasem de nkofo peso mo ye bibia de papa yi eba fom so de bia da de wo ye no sen ekoso eno na eno so bibi wo ha na ma mi bi wo kunsu ene ni kunu ko wa de bi kan de ma me no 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 bi sika dada inti ne kurei ohun se bibi wo no anu akwa yiri wukun ene wato ya ma no ene wa yisi ne kane no ana mpanimfo gorobra no ene obi chimaye ne bo ya gorobra fedie ya gorobra no ne dina mi yure si bisi me numa ne ko se me di kai di wedi kai no ni tin 18 na enti wodi edupira won tumida wodi moto won tumida so wodi sakre won tumida beye de ebe won tumida ana we ye wira wo hui wote se ho won tumida debi won tumida sanity uko nam fom kra na di moto a won to no wono de onyankopɔ na asisi ni ada ade hi mu hokuru mu na ne di akoni debi e wodi onyankopɔ asisi no nye bi atumi e bon na chidom tini bi a ebo na chidom nana ye beye ne ye si fom bet me pese ye hwa ade bi Wontumi nsem ye ekosu sem di kankan nipa bebre na de omano atum na osofo baako bi edi nkomo wontumi bekọ efiase no obabonten ebe hye ho nkom ena wokoda mu no wasa babonten ba bedi nkomo bi na metie ne nkomo ni din asem bi oka ya me pese me busa na eno so yesua ho ade ene se se wo man mu na se ye ma opanyinidie anase de tumi bi hye wonsa eye fidisum ne yesum eno no kro ben de wo na de ntina wo kasa anasa de ntina e basa se ye ma me panyini ye fa Wontumi se ye Wontumi ni se wo tu gold kra na o ye MPP panyini pa ye se ye difidi ye sum ni fidie no kore edi bibi ma wa na nkire se edi ama wa kwa se fa hudi na ye de ade wi ahye onsa fa hudi
maame no ne efre na monima amonima na de wo kai obenya abakwasam de ama wo wow what to say de wo yesɛn ne de bibi hye wo nsa wini ahoto asu de kase pa na de ama no se wo ho kire wo kra wo hieni a wawo ne ba wa ahoto kire fi sade ne kuta wo no nyode so ye badwen ba enyode a ene de ahye wo nsa se hweso me hweso no ye mfa nchew dachi bi na ye ma so ena saa dwumadie no so nya ba akofo na ne dia enye busuo ayi ajapade ena enye nipa ba akudi na dia ma asefatu ho asem ba obi abeja abana kakora nipa dom no ebi nyaai ma ne nka ihun se yesun wa fidie ye di hwe suban no abrabo a wo de tini nana ene na se uche ma ye mawu panyindie bi a enafo baby ene na ye hwe ade bi o ye nananom a omusai ede a kire oman omubedi omuso yesoi yade yesoi musuo da suomu anopo oframi ameba no na omuso sudie do omuso pa nya asem keto mitiwo sesei ye taame dada na enkasa esro ese obi kure tributu fom se Nyankopɔ me anyeme nkwa adidie no sanity ni afere Matias afere Matias ko manko yewe etisu obi isu ya nanko hotel no so nke Pomaa na Yesu ana Pomaa na Yesu ana Pomaa na yadi enti akwa bi kan sem bi dabi no obube o se sebi o pe kwasi o wukuru mu ene odukuru atikuru asemfun bi ane de kotu neni se na anu meti wa obi abase obi se ne ba repu ne ba enti se wakasa ari a obeye no kompira ama me se ogu na busia ni wa ase wanjire boni na nipa na ye na se no ye di asem na ja wo ba was there bi na se asema wo ho afi kra na ebe kokot na o sa ka sama nipa nse wogu ni busia ni wanjire nipa no no ho akire no na kompira yi a wo be yi wudi fa na wudi bem na no bu ani yi sa kompira yi ni wo be ye mami a enye ye say bad time nti wudi ekọ na se wono munkodi so wo be di nyan ho tete se enye no kra ho de court ho akra bi timi ayi complain na nkodi ye de ntimi me yi complain o ho anu akọ no asana ba se ni se how wa lawyer lawyer no so a anye ye chibi ye kro ba me nsi no ba nko ho kra na me mai no tini na ye enti Yesu no na me ka kire me mai se wo be yasma me ne chinchira wo de betu so afidie fidie bi no wo so me isa se ye de panyidi aso a wo de emu afidisu no bi no je se edipa no ayetu no a me be di ade abebe inu abema pa ana na damfo inu abebe enti se kire dia o pede de nya kakra bi so afọ be tie tie ku de bi aso ene dia so police station ko tie di so ye cha apenyi nti go ba ha bi mu a mo nso so mpa no ma no tina ka besi panyidi a ye de ma wa emu bi sum no ebi no ne ma jasem na di si ye ma opanyina ye fidi so hwe yi so hwe ni wo mu ko ye be ko be ra wo chi si e ko kan ye si e ko kan ye ani wa me bi hunu wo mu bi
enso wonti kuri Nana enti na we de ma memfa nkratu we ma nana no mo hwe ye se wa wasase so agudie tuo koso no tie de acha panyin eka se ye ma panyin di a na ye sunhu fidie wontumi asama ba busa ho se fi wontumi so a na ekọ hwan so enti ne acha panyin nkomo a ye die no afutuo ana ode ma ye onyina we yachi ana wonyina we yachi o ma wo hu se panyinni ho no eyesudie kese de mu fidisum no edoso na ye de ba besi na mami musa sa papa ya meka na asem ya meka se wuntumi asem ba ye wode hu nkomhye ba ye ene wo kire nipa kura atamfo nipa adofo fidisum ne yesum so ye panyina o sai di nkomo bi o sai akwada kura no sa wo ne ba wiase a na wonsu a enye akwada bi enu ho a wo ba wo na ba wiase obeto ho na ba so wo sere eyesu na no so bibi ewo kwa ese no so ye hu senti a saa de ni si na yenye ne ensore so bibi se ne yesu ade akwara he esumu yefumu wo yesumu pa esumu ni ohemu na ye wo no a wo toho pa wo bobili tinani ye de ma be pie ni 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 ye ebi awa be pie no eno ni so no ahye no na de no wo hu akora wo nim boni nim papa ni be ekoso se be bi wa be pie no wo be bi kura be pie de o hye yefurumu o hesum no pe kwa pe no beto be bi tem na ni baya de ma be pie ni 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 sa no onso ni yemu ahye no wow ade abusia ene yesuya ade da etwetwema so esansa akwada bia no obeba wiase a obehu se wo sere oba ya yesi de edikan yesu wansia yemfa no wawu enti sa akwara no beto hokora no wansia ya betwetwem yetu nsu gudu so ye ne se wo mutumi hye emefin kora say ya afi usia ya no wansia na kese wonye cheba nana ene yedi nkomo se sei afutu sembe na ode be ma eye wona wo hye yen yembezi wo wuntumi nsem ne nko aso ebie ne wo wuntumi so de fi no so na ebie ba me adwo amete aso afutu be na ade be ma yen mabu titiri ye pe ye ho anya sika ye matumi edi yanim tumi no na ede ye like tumi no control ye de be na be ka ede a kire ye na ye nsore so de make nyina se mpanyimfo se etua wo yonko ho a etua duam nanso enne na me di aba ebi a ne kira onso wo di ebeba enti se to yonko a sibi ma no ka ka ekuta ne nnu le wo so wo yonko nyansema ka bi ma no wo yonko da no wo da enu nti se wiase aye wei enhemfo ahemafo ebrantie emebaawa etichafo titu ti se obi a beye odofo kase anwuma hweni kase a no afa teacher ni nsem wa amfa teacher ni nsem a wontumi nkoye doctor no afa teacher ni nsem ewiase obi a wo a wenu ena ekro eba yesu nsano ye de fa ha ye de sin ha nyina ye se kwano wa ekwano wa ekowie aboboa ni ma ewu yase ewu odura ehu pa enem penini akoda ye boni kra ye ka me penyi openyi pa teso penyi pa teso na wa yesi na wo kwa ko di djuma wi adi bo wa me ti wo dada no na ade ye mi amempen
ene obi ya no makama no aka so me hwe ni ni ebi kura wo ba be to me dura santi ti obi bia da wo me yi mu wo nkwa e wa ahode su wa brabo ene wo wiye na obra hase enye din se na wiye Wontumi nim se nkobekọ afiase e bia go hye ne yema yi santi obra hase enye din se na wiye na yesi enipa mienu de wonye sika wo sika me hia no me di woni sika wo nya sika abusiafo we de me sore so na so bra me sore so no ene asanteman yate denne ye bohwie kwa kopie mu e wa brochiman mu sesi ameka sei no eye Pomaa hema ene Pomaa hema e de omani monyam akwa kopie mu e wa brochiman mu ne nyina ene sei eye odefo osai boaten ageni odikan ahwrem traditional area odefo enei na nanom aye na dom makonemoa we kosuku asuade enya abodi kese sisi ameka sei no yesi ya call you to the bar because you call you to the bar ti mu se mrani nim kese pa ti say dey asantemo bi antimi sisi ebiem wodi si edi besi utwa ye betwa esa se we dey yedie mu ansa eti say eniji se we ya bade ne na me fa akwanya we so the biggest congratulations akọ ediama therefore osai boaten agenima odikan eye ahwrem traditional area therefore pa ana me this biggest congratulations we ekọ ediama no so wate asantema yanim wate ye wrani wate sikadwa anim ene bebi owo bia no Nyansapo crew na ase wutiri nkwa na wutiri nkwa ese fataw esanse wabo homoden edition we nya easy o wonyina drum pempenso se na wosan ekọ school suade etitiri so baba ye mrani nim kese e wo Ghana ni wiase afa na nyina no enye easy enna form enti nipa sai nipa ya ade a osaye ye yembo na baso kese na yensambo na nahema Pomaa hema ene Pomaa hema so abaso pa so mde omani monyam omutumi omahoden akọ abochimemu no makotai na echi wo arefefe ne no abana brabu bitina na pia wonkwaso ye yesen say Nyankopon eni tweduampon basa ya dom sikadwa bebo wachi dom omema onimde ayede ma kin Solomon ni bi no omni se nimde ni bi bedomo se ne be ya bra wo ba betu eye anamon fufure emremu nsem yi no wodi akukuduro nsiye enweta so beye na de obeye nyina no nkunimde ebeye wodi anani monyam se ne ba abade ama ye nyina ntitiru eni asantema mu ase osomfo adwa eni medi ene me metena ase medi dwumadi mu chiamema de ekoso social media ne so efa Wontumi ho efa yamamre ne yamane ho ehun komo aneni no yabo na woni akra me ne tena ase edi nkomo eye na nahema echa panyina otoso mienu me de edi aya mani je ho anka pese dane da nyina no me de frɛ no eye Okofo Pomaa checheku sai de ne de be ka pe na obi ehu ani akra me ne ba be kasa nti aya mo fa nkyɛ me se me ka Okofo Pomaa na mo fa nkyɛ me eno ne sai di a menim se me ka uhunu ani akra me ne no betwetwe nkomo ene wase na da agye ne yen atwetwe nkomo a ne de aseda e ma no koso amoni ndi mfidie yechi esan se ye wonsempa ne mapa e de ma da se ne ye behia bye bye.